tete no na Denkyira edi Asantefo ne so ebre omudi adanse so nkunim ema onya tumi kese wo among the Twi-speaking Akan ne so na wo se Denkyira fo ne tumi supply slaves any good ema abrofo no ne kwa ombefa so enya slaves anase nonkofo no na enya ade edafo enu ntina wo se wode wo hye eto adanse asante achem asen wasa eni nkura na odi won so ni nyina eno na ema etrimodin ba won mu no free se wanfo Ashanti omo so a ade na omo pe na omo nsanka eno na ema ntokwa kese epie wa Asantefo eni Denkyirafo nim ema Asantefo ni di won so nkunim ekwan ya nam so man tokwa ne ba ye ne se Asantefo ni nyankrofo ana omo pentokwa omo ye peace loving people ananka omo ye farmers first no na dansefo ni di won so ekire na Denkyirafo nso be di won so eno nti Denkyirafo otwini bi omo bose kotokoso mampo nsem bia na omo no na ehode amanse bekwan ni adanse area mu ho ne kwan omo fa so nya din Asante ne se wa hemfo no di odika ni twim entry abakosem ni bi kire se twim entry nipa baako ebinom so kire se ye wo twim ne ewo entry omo mienu ka bom na no omo di akonwa omechi na kobia amanfi baaye kobia amanfi free ho na otia kenten baaye otia kenten free ho na obri yebo abaaye efree otia kenten so besi obri yebo aso na omo nya din Asante se osenti momien ka mom free se da bia no na otosha Asantefo no so ebro omo enu nti wawekofo no hyase se omo keka adestus na bom ayi nipa baako enu mu na domafo no hu se wanhwe na senkrofo we eka won hu bom a ombeba bedi won nyina so enu nti domafo no beto hye won so ebro won ekum omo hene obri yebo a enu nti okun obri yebo a obedi otia kenten ade no na ewo so omo kope ohina obedi na ade tete wono se ubedi ade a yede ukọ Denkyira ekotetu ema ukosua ahenie ansa na amre ne so a waba abesom enu nti Osei Tutu a na odi kan a na ahenie na duru ne so no na o Denkyira osua ahenie ne ho ade abakosem kire se oyo hina na ne ho feyie enu nti ebra o Denkyira osua ahenie no oni Denkyira hene wo fa aseba ekodi mpem agro efa aninsen enu nti no openetwa ne ti ema odwane enu nti odwane ye no okọ akwapem sabre no na akwapem ehye akwamufo na se ehono nso na ye biaye a onim ho dada efri setama no ma me peba no no aya na ontimi ngo enu nti o kire ne se bosom bi akwapem se okọ hono ma obewo okọ hono nso otimi konyinsen ye anase onyaba ne bi enu nti omo frɛ no Osei baby onyaba ne nso ye frɛ ho Tutu enu nti omo to ne din Osei Tutu enu nti ne ye kuro a onim ho dada okoto Okomfo Anokye nso wo ho Okomfo Anokye nso ye obi a na wokom Denkyira ho dada abakosem ni bi kire yen se ebre bi wokom no okase ohia oba a okire wo ne nsa ho no mfanye nyankomade omame nso aya abrewa a okire aye ne nsa ho ma enu nti Denkyirafo ne ka se opo obi a okire aye ne nsa ho ma de a omame nso aba abrewa a okire wo ne nsa ho enu nti omuku omame no etwa ne nsa de koma no na ni so tete no hu se yekum omame no ene okase nkrofo we nya papa ena odwane free Denkyira free se no suru se onokra no onya na obeku no enu nti Osei Tutu enim Okomfo Anokye ewo Denkyira no hu se wakọ n'echi no otoa no wo ho no o na ote se no wo fa na wu enu nti wo se wakọ no okodi ade